What if say Okrobi or Kwahu on the Doma machine na kontokwa? Ah, we say, hey, you don't know. What say you don't know? Obia ya we. By a time and Mrantian and Mabawa Bochi Akogusro. Ne tua kasa. Na basabasa si. Ni ye pre nipa. Ni ye kum nipa. Me se wo Easter kwa sign. Me itufu. And Tokabia ni Kwahu ha. Asumdue ni edete ha. Na obi a number bi a trotro nsem adigu ye hufia. Ye kire amanfo anase enuanom no se bibi saa bia ni ho. Paragliding no ebeba so. Yeda munyina se ene so bi yatena se yede nananom nsem ede bremo. Bosumi ayesimu yi de ye April boso ne de. Na ehu se eye Easter. Oman hu se de Easter de be ye de awan kokwawu de ya na se Easter no. Eto wonso wa ni bi. Eye kwawu. Na ehu nsem no e na se bi so se bi nya dom. Captain Smart ababo nten etena wonua TV so akasem. Enam nkrata bi ne nam ntinten video so. Efa se bi so se bi nya do kwawu hene a. Nananom ye amane etu na de so. Omo se bi omode nanamu sini aba eye da sebre ekria mo aboate otoso emiensa. Anse sei kwawu de hye kwawu tena nkonya agina tomu se wono na ye kwawu ehene no. Sebi wode nsem aba betudwa na se wote se Captain Smart ka se kwawu hene dada yetu na de so no wone ne nkrofo bi anase mpanyimfo bi sebi omode nkrata bi ne na mabonte omo kire se asumdue enni kwawu enu nti enam krata no so ena Captain Smart ka se ne nsem bi a watete na intelligence wode na so to fom no kire se afiwe wa obekọ kwawu no sebi kamya se wodo wonkwa ena wodi edi akoro na ensam no beto abonten no kwawu de hye ni pi ababonten betiti bi de ma Captain Smart pa nya asem ketwa ye o man mo yenim kwawufo de ke nim sa hohoye ena afenso wodo ni buo kasa na enso ase de Captain Smart ye no asese bi eja wo nwa bufuo e ma de hye na abonten be keka bi a kire Captain Smart pa na esanse o man bia wo wura na o man bia so mo danu ni a wo ye o man na ja sebi o man ni mu nhyiram na o man ni bibia mu a ne so enisi no eye sebi eye ohene eno nti enne kwawu Manhene ne da sebre ekua mo aboate otoso miensa one natena nkonya a friends and treful na friends so said asem ne tie pote no o ma chechiri mu ede ya kire amanfo o mo kire se sententen video so nkrata na ne yehunu na enu nti anam so ma Captain Smart ka de wo Canada o ka so mo te a e mo mfanya asem ne ka asumdue dia asumdue wo kwawu said ya fi bia wo mba beji wo wani na friends so Easter ne die ne ye wo nde no afi we nso mo ho saa na wo mfamra na ku bia ni baabia etututuo bia ni baabia enu nti baabia kwawu wodi kan kwakwaje wo dan se wo baba betena age wa home na afenso no wodofo mode odo abebo odomu abeji moni no a mpanye kire se akonya da hono de mamoa mo beba enu nti afi we kwawu ne de nananom akasa won se wo ba se de da ne da wo mo yebo mo ho ban no wo ban so bambo no enu so mbebo mo ho ban bi enu nti kwawu no e de bra na wo ba wa beto me ho a me wo ho a me twem enu nti de nananom akanie afi Easter eye bosumi aye ba besiwi eya de a ebeba so na de titi wo mframamu eye wo social media na other stations kana eye real propaganda from Srimka asemo ne omodi tudwa na edi hu ene esuro bi ahya de hye ne wa se omomba di antokwa bia ni kwawu ha asumdue ni edete ha na obi number bi trotro nsem adigu ye hufia ye kire amanfo anase enuanom no se bibi saa bia ni ho paragliding no ebeba so ene nkuru no so adwumadi a omo di dia peja Easter no yatimi ada abaso iti erehyimu ne ye hye omo ese ekwan dem obi biara ewo mu se nem anso bi wo kwawu ha na ahensem bi wa ha na so Manhene yetu no deda
nti obi na mo akire wo mu se obenya nkrofo bi eta na chidie na soso ayen nananom a ye dia amamre agina ho adi aye dia ebe ye ne dia ya awie nti obi firi akire no wo kan bi in support say bi dia ya no enye ne kwa so a ye dia ama ya hu ati a ye nyina agi atum a ye nyina asua agina akire na bibi se bi eni ho obi ka se ntokwa wo Kwahu a enye dokware obi ka se ye chire ye ho arewa ha enye dokware asundue ni ye tie ye chire enuanomo obi na epese wo ma Easter ni eseya ye bompa ye se embaso efi se ye ma obi a onye kwoni ebese yamamre anasi ejumadi epese ye ta ne sa an be pese me ka chire mpani amashia betamasi so Manhene Makadia for Niana number me kind on say Mamma had dear to Quabia neha more news people more bay some who here Munina more from Pono and Mobaha a bedenia way more bay Muhu bay beer and Tokwawo Muhu bay beer proof for a bochenku Baby a had dear Tokwabia neha na Easter yen shisha nyina ni nyina beba so pepepe paraglide no ebeba so enkronkro no sane ye nyina yedim no edu Easter eni ye nyina krobia ehye ne hyehyɛ obafode odi dwumadie bi se obema kro no anya nkoso na yen edu amoa yen de ye se yen yesi edan mag Ghana Immigration Service wo Kwahu yisi ha enti Easter da no ne bebia no na ya to sanfre Interior Minister ne abamu mpanyifo se won mra no yehwe so adase brebe de ne ababe tam na no nyam abegina kira bebie dan na no amaye enti yehyehyɛ nyina bibia ekoso pepefe enti Easter no bia opɛ no waye na adwen so obeba na sani afibia moba no Mumbra muntie ni obi ka bia wo bebia na owura no ana odi oye ayi Manhene no ayi na fi ho no so no no na makire no wo trotro san enkrata ma nkrofo ebo nkrofo hu a bibia nim kware bia nim Kwahu ahimfo ye nyina tanana dase bra kwamu aboatin ye tanachi dendenden enti se dase bra dada no onam no trotro na nkrofo di nachi no ne yesa niema no a Kwahu ahimfo obia menyini se obenya nipa mienu won be di nachi enti yesremo mo ntie sansam na ehunu ayeyi mu no no bia waye wadwen wa plan se Easter uba bedi wa wo mada wate se Easter du a yesi Kwahu no bra na uba Kwahu a uba beji wani bibia enyewo enti yesrem momra dodo na momra dua mo atagwe wo ho yebe mo matagwe bibia enti na sane ye pese ye de tuma anim no Kwahu de ye ntijai nanso ye mpentokwa ye nko na yakofa chainsaw ne sika twetwe nipa ye nim saade no kora enti obia wa ye na adwe so bebia no omra nti ye damase kakra meka de atoa miwranom binkum ani nifa de no so ne se no kremi zansem no metia ayeme nwanwa kakra isanze mukura munyina mo he ko mu hana mo sade chi na no pay obi aka obia se nyina ngi nim giate na nsemo e kokoso no media mi hu ne fare bae se nyina yewura kwasi buadi no ye sade no e besrense onyai isanze onoko ononko anoko nchen obia ye nyina ko wahemfo ye nyina ye sinkiti se Easter ya ebe ye nyina yidi ni pepepe ye nkwatia ye nhihye se ne school for nkwara ne be quiz enema bibiri ho a ya hihye ye gusu a ye ho ntutuye besre ubia o ma bi da bia amra bibia ni ho na ne mesre kakra ne NIB any police
Sa nsɛm no a ɛkokɔ so no yɛbɛsrɛ wɔn hwehwɛ mman ebia no ɔmo ɛka no ɔmo nim nti ɔmo ka na yɛ ɔkɔ ha de ebia na yɛnim ɔmo frɛ from no misa wɔn ne ɔmo ahunu a ɛbɛma Easter no atɔkyew nti ɔmo yɛ saa deɛ no yɛbɛsrɛ ɔmo hwehwɛ mman na kowa yɛn yɛte ha yi deɛ na nanom bia yɛnim bibia sɛ Easter no a ɛba no ye ko twitwe so ba bi ne de ko twitwe nipa na me sa asem no gra na sebi ni nyanza asem no sen ko ye chenso ni kum nipa ene de ko ntokwa na ne o keka sa na he ko ha no he fa no hu ze ko ntokwa kra da enti ye besre wo mo obia opeso ba Easter bia kwan da ho obia ne onye na adwen kra so be bampu onye na adwen se obeba ne nyina be kan bom ne di Easter sebre na ye maame no ye papa no mo tonton ne ye ma kakra nso beton kakra no mo nya mo chefa ye di bia tua school fees no ne ma na sa nsem wo nyina be bobom ne di hu hye nkrofo mu na se wo mo ama na ye kwaya na ye bae e pa che usuru bia ni ba bia Ghana man nyina obi opeso ba Easter bia e kwan da ho obi amra o meji nani opeso ba bia papa bi obi apeso ba bia no o mra no me na bibia e bone de ye hwe ni mo ye so so ko ha yesre obi adwomo no bia oni trim bia mo ma na oba wonya no tototo nko ende ye ka kire wo edamase Monica baby as yi omo agina lodu efan adihye no mo iti yesre omo so during Easter no so omo bi shamafti ene nanti krom bia no mo ebeya ahomete se obi numu ejinani no na ebi susu wo ho ane ntokwa kakra gugu mu nya santi ye mmiri atwitwere mu na so free samre no police for tosu wo kroduanu ama wo so twe sa security aspect ne so edu sam pempenso ne so na sebe ye nuanom so akronfo no so aba ba yiri yen sebe obi ejinani no bi afechire ekowia eno so ye be security for no so wo mo hwe ne strategy ne se wo mo fa nkane anhye ba bibiara e wo sum se ba bi wo sum a ho na bone ne ba nti ya sere wo se wo mo nye wo mo ye sa security work ne de police for no asede ye de ye asede ne se ye behwe se obi biara oba no ne entire shem amambre asese wo mo ya engu kro ne hu fi ene ye sere se wo mo betimi abeti de ka no so obudi so a asumdwe wo ho obi biara se be obeba odatare esinsin a wo be nante half naked nya no woman put a stop to it. If you say to me and authority, obi so nya security on our behalf. Who bien koso year brabe report to mampeni ne etuntu wanamo. Now Loris necessary parke haphazardly so. Yes, car phone say baby I designated woman parke parke no. Omutimi parke ma sanity emra jumedi ai baby. Namase. Yeah. Edin faso bebreba. Nye di kan Easter dura ana kwama a wona tu kwan akotena biai onwa wa manone onwa ekodidwa wo baabi wonyina befie woni befie so a won de won hokeka ebeboa krobia so wohwemu akwa Easter yen sheda nkase bia ye obomi nkwa na ye di Easter no ukofi obomi ukompra so ukonkwa atia kwaduamo a babia ye enti samre nso ana ye nyina so ye kan etibom krobia kan etibom no aye se ye behye mpuntudwuma bi de aboa kro no wohwe yen kwa kro yi so a aniema bebre a ye wo kwa kro yi ye yen a oman ya ne ye ma a ana boa yento boa ne yede ye sampuntu dwan enti emfaso ye nya won se edom no ebeba no ye ma no edidwa no won so enya bibi firi mu fi se ye ma won de won ntu kwan ko enkran ne kumase ne ye keka won nko kuro akasiem even though say ebi no fi kuro akasiem ba ebedidwa ye ma no eboa won wo ha no ema on so timi enya bibi firi mu enti ye nyamfa so bebre fi mu enti se odi bonefo bi kotena baabi no peso sai no a ye ni bebre ye mpene so bi be sai no vi se
ubana ubenante ha benante ha na bia wa nom nsa na wani agene ade a wobeka se bia ho media mekom konom nsa ade na kroni nya mfaso firi ho ye nya mfaso pi fi ho na ne esrem se mo amobeba no munyina enye se oba be bobre bia emfata oba no wa comporto ho yie ne ense se wo ye wo kromo no emma meye wo kwamamu senia de bia yeka te se ntade amo be hihye ene ne yekeka ka ho be no nsa yesre ma driver fo yese wo no nsa mentwika na utwika so a men no nsa eno de yesre mu pi yempese Easter be du na kwanhyiade na niema bone basabasa bia si wo ha fi se eye enije bre a kwamamu na de Easter no chese ya dia ewo ya kuma so pa jeso o de bonefo bia obese no ye prekura ye mane kwan enti yenya ho mfaso ti yesremo se momra mo de momra na momagimo ani na mo baso a mo kwa no nya bi aka wa mo ma bi da no afi bra na behwe bani so ade na wo baso a kro bia wo be koso a won bo foriye de abo akro ni mpuntuo no no yi kakrama se da chin cry ube hosi ya ye bibia ubetimi aka say da me Kwahu Easter ana me ko yi ebia 100 cedis ana ye de sisa adan yesi hoyi nti yesere mo say munyina momra why moni kasa ana no kre nipa bia bo mutiri mu poson bese no free titi na zo mo ya enye yi isanze Easter na nya de boni bia na ebe no Kwahu ha boni kra boni no ye ketwa nipa nya firim ne mfaso nya firim ne doso chen boni no nti mesre obi amfa nhye na dwemu bibi boni bi obi abeti afa Kwahu ye Kwahu Easter yi ma onyintum nya no kware isanze Ghana ha ye wonhye mrane niema bibiri wo ha ai de boye ho ban police for ne ade nyina wo mu bi nti wo ba na na mu a se be se wo yi nipa boni for dia wo ne se se wo hwe wo hu yi ne mutum ye fine se me ba Easter se ne tibia no sa na me ba no a se boni bi anim nti ebesre nipa de nipa bibiri wo se ne anana benkum hene kan ye no nipa bibiri mu ne bo afode se bia kontufo ba ahoho ba kroma nyina ba yihia edidi ehu na mu nkomo ade tonfo betonton mu ne ma obi anya ne so ne de ene ma bibiri nti ebesre Easter no de efiri se be kremi nko a mesre se